Adeje mu na wa hwe adakro bebo akro wa hwe ya mfo bebo abo adeja wo na ni wadi kan pa Otumfuo-You koko obedwem we ni nsem ye keka ho na Okakakyie Afrifa esutimi totoma na eye Bantamahene e kasa ni nyina na ye ni die mu a esunam sa Asante ni de hye kasa wo bebuo ni nyansem nti no nyansani ne betimi atase e kwa akoti Okakakyie ya tase ni nsem ni mu ehunu ne ye wo pa akere ye nua be ma no putim wo se de ni abri pa keka na adwena akere Bantamahene ose Bantamahene Otumfuo ni ho a wo na hwe de kire kai se wa hwe ya na se wankasa wakonwa na wote so ntimi mmɔ ho ban ya bebuo ntimi mpre animonyam no na wo mmɔ ho ban wo ho a Asante akonya kase se wa ntimi ammɔ animonyam a wo ho ban a Okakakyie se menka nkyere wo se obɛbɔ ho ban ya ma tie ni o kyerɛ wo se sa Asante ni megu ase pa de ne nkebe me woni megu ase se animonyam e bata akonya ne ho ase se kyerɛ a ne nyina direct straight to ye Otumfuo da wa anye wo no ma yi a Asante ni Otumfuo ti Okakakyie so obɛyɛ ama tie ni nyansem da wo ti ase na wo nkwa e obi kyerɛ wo se responsibility wo se wo ye de benhia wa anya yen yitiri ye bɛyɛ ama o ya adeja na next time wo bo no Otumfuo edi nse nkyɛ ye kora na pa wo ntoma wo Otumfuo edi ma ne begu wo sisi nanom bi no ye so wo position wo Otumfuo ani mu pa de ni kwan sen ke me ye pa wo ho saa ni kwan sen ke tumi bia ma wo pa wo ho saa wa so twem wo Otumfuo edi na nka Bantamahene ipa nyina anim butu Otumfuo ani mu osirade ya kora na wo ye atatie se wa hwe ya adeja na abɛbɔ se wansesa adeja na abɛbɔ wo Asantehene edi dana wo to ye na no den Okakakyie ebu afu fo ɛbɛbɔ awura mu no yakoti Okakakyie no mu bi no mu wo hɔ a de kan tie some portion of the audio ɛwɔ internet ne so dada saa so na ebi no mu no ɛbɛbusa se ntidie na Bantamahene kora ye mire bi atwam a Asantehene ma ne butu saa a Okakakyie ka ho asɛbi me mu wura we mu ɛhɛ na ɔmapote a Bantamahene ye yankasa Asantehene twi na so ɛyɛ last year afi atwa mu ya ɔbo so ye toso mi yenu no mu enkenka we nkyerɛ yanse ewia ya tie hye Okakakyie ɛgya wo toma Bantamahene ebu awuram Asantehene Otumfuo II has expressed worry about the activities of Bantamahene, which he said is disgracing him to overlord the Asante kingdom and the traditional stool he Otumfuo Amankwatia the seat occupies. The Asantehene de chire bibi mu ano so opre ni trim Bantamahene ma ne dwendwen enim guase tie ono na kai o se enim guase a Bantamahene di gu ono se etutu nti ama se enim guase no eya ka Asante man nyina na se etutu wie no de to aso se enim guase ni nyina ma se eya ka even eya akonya Amankwatia akonya kase no okofo akonya kase anke bo Asante ho ban no Bantamahene otisu ye se etutu si wo gu ono se etutu enimu ase ni Asante man ni akonya na enimu ase de be na Bantamahene ye me ento aso Bantamahene on the 20th of February 2023 appeared before Otumfuo II, the Kumasi Traditional Council, that is the KTC, over double sales of land to one Mr. Amponsa and church, creating confusion among the two. Wow, Asantehene for now, which Otumfuo Asantehene kesiye pa wo mu and ngwase odi gu opem so. Anka se etutu de ne no kura kanti no, even Kinshasa a England ye ne dia no obedi efutu efiri Asantehene ho. Eno de mu ankasa bebre nu amunim dada. Ono akosi broni na ji Asantehene no kura dia obedi efutu wo ne ho. Even far before Asante ye besi ne hene na acha 3 years 4 years bi oba Asantehene ho obedi efutu. Anka mo Asantehene for amuchi Otumfuo ase ade na mo gu na ni mu asesa. Mo tonton sase di. Asore krampo mutimi ton sase ye obi di akoma asore dan. Ensem na ye bote na egu Asantehene mu ase. Ti kokko so na nka wo dwen ni ho yi. Oton asase ne ma we na same asase na wasa akwa akoton ama we. Oni instrument ni nyina pare de ko gu Otumfuo Asantehene anim. Asantehene kire mu se Bantamahene o ha ne dodo. Ugu na ni mu ase wo Amankwatia yi a wa bayi die. Ugu na ni mu ase dodo. We ni nsem etodwa for Bantamahene ho. Just last year ya. Eno na nam so a Asantehene twe na so e ma ni dwa eye ne ntoma gu ni sisi wo bedwa mu no. Teni ohunu o wo screen so pepepe. Danka ne bobre wa Asante man mu no de bi ni kwanse go dwa ne ntoma sa wo bedwa. Owie wo se bu kotodwe e wo Asantehene anim. We na Okakakyie kire mu se wa pa wo ntoma ama na duru sisi. Wa hwe ye toso biem na Asantehene to chewa. Ene wo bedwa wonam nyina wa bonte. Me mo wonam yentie mi Okakakyie for the record credited to him. Yentie ne nyansa se mo de aba betudwa. De wi Asante kase ye bo wo bia be de no so atodwa. Yentie Okakakyie mra sisi a. Ye na Bantamahene e be di komon se. Ye be se ka che na Bantamahene se. Asante kai. Na no adawma asem no edika na me so bia ni wo beka mia na beka na menyaya na nka kwa foforo wo amefa so ameka che onso mini mo bia dia ene ba bia mefa ede ka kire onie na nso meka mi ro adawma enya tumi na pese me pa na digya so na nso asem no nokore na esi na Bantamahene na anu asem esi ye no Asante man beka ye beka papa na Bantamahene na anu asem esi ye wo tena so wudi ye no Asante man beka Yebeka wo said ye kai sompa Amankwatia wudi kan be sumye Amankwatia ba ya wo ba ya Asante man kai ya ye kai ne se wo firi se be die kokofu kwan mu wo no ba ye no ne se tutu be ya adamfo ye kai se bi wo ba ye no se tutu be ya adamfo wo ko de nkyere kura wo gidi die na sompanti wo so ase ye nyina ye nko de nkyere ne enkonko som ye bo apose wo defo bo apose ye kai Asante man be kai wudi yi
said ye kaisa and penyampa was some pan and Amankwatia would decamp for Amankwatia would decamp. Was some said to one is said to a trina dentura. Ne Jamran to some Momokoye, dentura and we are bar, a ya Abanabansua. Momokoye, no dear Koye and some Penias and Campon, some more per se to a Kunwa. One now, boy, Yama said to win a Mujana Koye, and such a Sekua Kumukusia. Yakai? Yakai, Papa. Udi asema bra o mpre abasefo ba fo Amankwatia wodi kan so ko ya woni se tutu ko hia konfo esompa wo mosom ye no no ankasa dada no se tutu wo fa ewu ye wo bri ebu a wo na nani aba wo no ene konfo ana Amankwatia ene ye 300 soldiers enum asamwa ansa sasere kudi ja ye se ye mo se tutu ho ban fa ne mamedi Asante akonya mo ba yi soldierfo ahasa a ka mo mamba ye kai 1700 to 1701 ye kai Yabeka you. Yabeka said, now Bantamahene Bafo Amankwatia Babedru, Yeni and Kuntia Kunya, na Bantamakunya Bieniho. Yakai, it was Yabeka. Sanya Baba Kunya, which is when Asantehene, and I see a cocoa, one in the Casa, and near Coco, it won't know. Yaba, Yasompa, Yabafo Amankwatia Kosun said to Dinja, and soon said to Trokomu. What done and near Waba, Yani, said to Ewafa, a Yobri of Wakureu. Near Pobia Manako Kurako Soon-Okatakyie, Bafo Amankwatia said, "I'm home for dear." Say to Pamco, Namcosun. To wow, which is we did a fan cow. Makura, we are here, Babu, ye be 20 years, Aquacoja, will be a was one in Kurana. Asantehene the Sabin, why, said Debbie. No credit in the Sumpa wasn't said to 20. Why, Jam? Kofa na kwa ba ye na Asantehene ye isi na eja ye dija e yo bri ewo asompaniti yakai asompaniti yakai ti wodi e ne fanka wo ye be ka wo pa wo ba fo Amankwatia ye sese wo ko de nkyira wo formation wo suan akon no wo suan wo ko eye akwamu ansa sese ku se de wo se ko ne kun wo suan wo ba ye wo ye na se tutu se osompa me ne wo som nti ene saade amabo akonwa no amawa eye okunti akonwa na wudi mu abedu so eti sompa no awu wangasa wo nana wo papa eye Bafo Amankwatia wo mo ba be som ye na me boss akonwa ye kai to so bia ye be kai wo ye ko feyase ntim jakarifa eye de nkyira ene be bo ne feyase sabe na Amankwatia satem kwa no se tutu no wo som no ne ko opoku aro yaba opoku aro ne ba ye Amankwatia som pa wo som no ebi ne se ko feyase ekoko ye koko di nkunim ye kai 1701 ye kai ye be kai na ba do ye be kai ye be kai udi asem Abraham Fradanse Asantehene ni wo ko wo ye sei every more the see chire no aba no aba be bro eye Asantefo ma ba wa ne mranche Bafo Amankwatia som pa wo som eye opokuare a wo di kan ye ene se wo tu every more so sa wo ko ye wo kokun no ye di nkuni mu every more Asante man ho to no ye kai ye be kai Fradanse utimi di asam Bafo Amankwatia do ma yini be free suntra so akọ eye wampa mu ba bia woti sisi anyina no Bafo Amankwatia ne tu ne so sa emiye ya kai ni nyina nti wo so dia no enye ne Bantamahene wakodi nsu anu ti Amankwatia bi sompa wo Amankwatia tia bi ne sompa Bafo Amankwatia tia bi ne sompa ana ye me boss akonwa ne ani kunti akonwa ya ba ya se Asantehene nya hwe sede wo hene pene sede wo hye na ye wo ba kunti akonwa no enumfo no 300 no oba ye se be ye ne be kai ansa sesereku Asante no ye kai eti ye be kai ansa sesereku wo bo Asantehene ho ban ye efiri akwamu e ba hene 300 soldiers ne dija Asantehene eni akwamu ya ma na akwamu ne asi ye paamu kontre ne akwamu ya de ba ko eti ye kokko a kontre hene gina ha na Asantehene gina ha ye be kai ye kai tusu dia ne ye be kai esompa wo free wo Bafo adu jamra mo ba ye ba be som ye kai na kusibu adu mo epenso dia bu nana no be ye nyina ye kai tusu dia ye be kai papa esompa wo free wo Bafo wu apani ye ba ye be som ye kai o ye kai esomo de be som nana se kodwo ye kai tusu dia ye be kai Bafo Amankwatia tintin ba ye somo de ba be som nana se sibe mu nsu ye kai ni nyina da
Nimguase ade egu se tutu di na Rebecca ba fo wa ya wa otoso mienu e ba ye so ono so woni na na SS bo nsu wonu do ba ye ne so no ba be som ye no de ye kai ne se Amankwatia bi ana ne so panti ya bo wa konwa eti ye be kai ba fo wa ya wo e ba ye so ba be som ye enu ho ampani nsem ne se ne wo kwa akochia wa wo yenko a woni ne ko ncha enne kwa akomu ko som ye na ba ye ne ye ma woro ho nyina da e so no so be som na ebi som ye bo akonwa no na ebi som ye wo bi ho to so die no ye be kai na na anu ade a wo ye wo hene wadaroma sie ntimi nse no kora nkyere wo a ade no a wo ye ya ne ye president munikasa ensem na ho a ye behwe na Asante mamu mra ye bekọ bia no ye betimi de agina so ebu asem wa ye bekai wo ye kai wo ni ye kai wo se ba afọ Amankwatia bia wo ba ye Asantehene mani bu nkotodwe mprem yenu ye kai wo se ba afọ Amankwatia bia wo ba ye Asantehene mani twa anwan ba afọ Amankwatia bia wo ba ye a wotena asem so wa mpemu danse no bu asem eno ne ye de kai wo ada abusuafo ebia momo bi wo ho a monte that part of a conversation Okakakyie AK say utimi frasam abra wo si ohia witness ye ka wo sen ma me mbo ho ne tie se ni osi kan sam no abra nsem a wo die no ye hia witness o si de bi ohia witness how e be dey we dia ma me mbo tie short audio ye wi a ya to aso ati eye Okakakyie bibia ye be kai o nana ye be kai ti se die we me kai no ye be kai tie Muka say the Becca some to be a dance formula. You be some to my dance formula, no sooner dance formula. Nana T. Asama Becca and Yawa will be the Assam the open here. Yenny Santin had Chamia at her. Hey, Yenny at her, Sabi. Yes, she has her own and Yamanufui. Dear, say, dear, now you buy a bishia. Efana ma ntia ka say de ahye ne asama na ode betu enim no fatu enim wadaro motu va chana muka say efana ma obi afana dance formula yes ye dance for ndi kan wasam udie o se de ye nji dance for mu gina ho mu gina mu Asantehene woni wona mu kansam no mu se mu nyi dance for mo be kansam no sa no ma we nyina ye be kai ye be kai Amankwatia ye be kai o ye nti Okakakyie ana ye be kai o eno de obia ka chose yen ka wo said ba fo preko otoso mienu ba ya na Asantehene ade hye wo ho wo ye ya ma kumase ni dwabento kwa ba mu na dwabemfo dwane kwa akyem ye de neba na na kwasi bu atense se na sa ba bi odia e de ye se mo ma eye sa ba fo preko no wo ba no no abeka ne ho no aduru ampanya pa ye beka ampanya se ye beka baba ti se kai wo mu de nyina wo so de ye beka na na lu timi tira asem so na wa wo yonko brabo se tutu ane na chichire santie ni ase bɔ ne ho ban bi se wakonwa no ni die ntia ye bɔ akonwa ne pa ene so bɛbɔ sante yo eti akonwa ntimpo ye de bɔ so bɛbɔ sante ho ban die a na wada ma de oyɛ na no ntia ho ba bɔ ni ye bɛka yo na ye bɛka na ma tuma ye bɛka ye ka wo se so utimi tina asɛm so na asɛm ma kyɛ ye ma ne die ni a asɛm no na da wanim ne nya Kokosohene a wo politics mu ana wonye politics ye ya mfa no ameto anim no obi aba no se na wadaro mawo Kokosohene wo ye ayi wo hene no wode ne wo gigi amanyosem mu nti monka bibi nkyere no a ana yesi anya eburoni be se substantive matter na de ba ko ni panim ne se Asante mamu no ye ka Supreme Court of Asante mamu a ene se Asantehene no ano atena se anu adi asɛmwo ana Supreme Court na Asantehene ni wo na se na Bantamahene wo tena se na adi asɛmwo a eye president ensem na ho ema nkyirima so mo so bɛhwɛ so etu de ne na ye high court no watena se na benkum nifa chidom adonti no obi aba ho ban na nam se yenim se de esihya mamuoti ye ma kwan mu obi aka na so ho freelance na high court be ne ko ya ye di asɛm ne amfra witness amena ma megina witness box no am ya nhwe the demeanor of the witnesses if the asɛm ne dance ye no abi ne etwa edi sempo banu nkomo wadaro manana ana banu nkomo no ya begina anu se he bo mekan yesi bo wanka yesi bo wokan wesi manka ana sempo wo pese wo se bibia
wotumi se Kokosohene ye no won senkan ye bia ye beka na chiri ewo eye edam na wotumi se wo so waka na won kan ya yate na mo firi na de kono wo koi amanyosem de enya asem na wo enya nim da ho se de bia wo mo de Asantehene anim twitwi amanyosem saa na Asantehene nso to ko meeting okwa amanyofo meeting it is yanya kwanya se ye fa bibi purposive interpretation of the law se sabrei amayi amanyokuo no de bia ye de Asantehene eti wasemu a efiri na de ko wuntumi wo koi ka kire mo amanyofo ne se Asantehene din no de bia mo ye na basa munyi mfiri mo asemu nke hu nsem na wo sa Asantehene na so chiasa na no de mu ye de beka obi aka jose yanka ji si na no wo se wutimi tena asem so adanse ni ebu asem na ye nya asem foforo na nya asem nwa na ya na nipa no na ye refi ye hontem mum ye nkwa kire kakra bi ni nkwa na Bantamahene wo firi ho poku ade penso ni ye na mra ne ye de bɔ no wo ya ahemfie wo ye apai ye musa se edieti na ne ye frɛ na ene ko na no mra ntie ye o mu se edieti na ye frɛ na apai ne se na ayudi nipa mienu asem kodi wa yese na ayese na afwase ye ne sa de aye nkyem na nam se de nyesa ya nkansa wonyesa ne mo mudi enso se high court decision na uteki na Bantamahene ebe yensem na ho amwo kina so obi didi Asantehene atam ewo amanyosem mu na se nipa wote ye so oba be ka kire wo ye hene na so oba be ka kire Asantehene a wo ba wonim se mo be gya asem no to aba be gu ono nanim ase eti obi bopo afa Asantehene ho a wo ma meka obede wa beka na say ya hemfo se mprabiasa wo mo politics mu ne ye ka dia ada ne ye nka no kora ne ye wontoe ahemfo bebre na wani mu a wo mo cha delegate mu no mo nso nyina na te wo mo hunu ne nyina na ada ne ye nka no kora ne ye nyina ye wontoe enya dia enya sa hemfo mfia wo nye politics mu anya Kokosohene nko awu ahemfo nyina ndisi ne people mo ye mu se tam mo me nka no kora ne edi na Bantamahene asum no aba besum ye ne ye bekai yo ye ne na anu in particular ye Asante branch ne maba wan se menka nkyero se wo bekai pa ne firi na ade ko akosita mu otwedi ampono a ebra wode wa henie beba wiye wode beba no se wo pese ye kai wo bebi fufuro dia ye beka so pese no anso de ye kai wo se wo ye Bantamahene wo tena asem so wo nye dance na wo asem nso ye beka oba said yasem ko do high court na asem na judge na judge ni view of the matter to go and speak about the matter almost your friend obita dictator ye moguo enti de mu ye no ho nyina no wadawma with all due respect ye moguo if asem one na that board no ankasa na se bi wuntumi so won kan ye na se ye ni adanse a wuntumi radio station ye wuntumi dia wuntumi TV station ye wuntumi dia more some patantan ya no wote so a na wo di ahemfo atam edit se tutu atam wo nyamkase atam no enyo na ma na djuma eno so nti na madam ma hunu wi anka fa ama more some patantan ya wo kasa asensuo ejina ensuohie ejina no etimi di ye Asante man ya nim ye fo ya carry afa ye be kai ye be kai papa na wadawma enem ba be kai wo se ba fo mankwatia esompa ana ede bo wa konwa ana mbe kai wo se ba fo wa ya wo to so mienu wono nso ne som tantan ya obesom ye ana miam awroro ho na se wo wudie yi wo be firi so a ye be kai wo se ye ma awroro ho be si usisi na ne ba wura akosi nkotoje ama amuase ana de ba ko chia yonko wotie be na wo bu na nse ya sha ase ewro ho because of say you see ye wo no ma Otumfuo asase e twan ase ene wa ya ene wa moose ye hye wase no amoose de hye wase de ka amoose aso mo amodim wo supporter no na dakro wa hwe ya ye be woro because say you see ye no ma na ma men ka wase man san de be to aso no ene ye akreho daka sie ma Asante man nyina ene eye 4th the 4th of February the Sagranti war ntokwa no akwo no eda Kumasi nyina siye emrofo no si Kumasi nyina na Kumasi afrehuo mu ye no ma na enemo hu ni internet ne so te se de data screen ne so sisi ado ye si abrofo no emfambre no sa da no ene ana broni etutimi tra river pra ebowura Asante memu abra yakon be about 10 wars na so no na Asante ni kokuo da
ne fourth ana Asante hwiase ne fourth ana Asante se yemfa ahodia na ekura yen se oman na nke yenhye Ghana ase se de binum ka mo asem kire ye be ka Ghana ho amafo ka mo asem kire no enye nne ne sim na bi etwam about 150 years ago na nka Asante ye oman a wode ne ho enne eya abra woda kese ne ana Kumasi nyina ye hye an army led by A.S. Garnet Watson so etimi kwhye Asante man Kumasi the capital no omo hye ni se dwerebe omo wieye anom sesa ya godi enne eya hweho eda kese ye nto aso ni tie Okatakyie anase ye beka wo se wo sompa wo ba ya wo ba be bon ho ban afedie ye be mu asa apagya ye kogu wa betri ai ese ye beka wo se na Bantamahene ye beka oh na miwura mesre akonwa no eya akukudura akonwa enti na Asante mamu wo akonwa ne kakra bi e ka ho na eme eye mamadwa na eye mamadwa na eye mamadwa efisi judicial akukuduro ana ye de edisa akonwa no na akukuduro fragya mu enti se miwura abetrase na ya Asantehene ni wona okasa se de ya wisi mua ho sasa Asante mamu nyina ya wo de ne yeta wachi aya akonwa no wo mo masere nkonwa edi ekura no wo mo pagya henie no ma henie no eye kunkunfa na en kampesa wo akonwa no ye wa wo de na wadawo ba na Bantamahene free na de ko onu angasa so microphone mu enko na sa wa himfie ho ana enko na sa wa me kan kure bi o me kan kure na Bantamahene wadawo ma saka video bia me be se me kai wo sa Asante mai be kai wosuma wosum nyina ye beka yo why not it wosum ne enka wo se de ya adu jamra de no enka wo se de ya apraku ade no bafo apraku de no ana yenka wo se Amankwatia papa bi ti ebia ne momu no Asante mem this cannot be a precedent say trust na say high court decision take decision wo ko eye mremu aye fra bibi eye per incurium say high court take decision na subsequently you say high court decision na we take here na wan hwe emra na ya available nyina na we take say decision and na say o meti bibi firim na fa yesa amra na ye fa nya adwuma if so set precedence ye hwe say precedence no so say de ne ye wo eye ria koto ye wo Otumfuo versus Attorney General ye wo de ben ye wo Kado versus Kabolic smoke ball ye wo hwan ye wo eye Mabri versus Madison ya di and now who decision now we take here no say ye president now so nam say one fa eye de so fa so and I take their president nana no wadawoma we cannot treat that decision as a president a incurium that decision de na wadawoma Asante mawu emra nkyene se yabonyu so it is per incurium yetimi ma Asante ho na wasa yetimi ma se tutu ho na wasa yentimi hwe mamwa ngasa mama na madawo mamidisie no ye fra yare bi eye autoimmune disease wonambia no akwa no eye sesa wonambia no akwa ne bo enipa ho ba firi yare wa ho edu ba bia wonambia no akwa na enu a ese bo eye nipa no ho ba firi yare ho edu ba bia enu ankasa na adan ne ho na enu wonambia no eko na no mo ankasa ye bebo mo ho ba ye firi mo ankasa mo ho samo dam ho samo ne mu anka samo ho beko ama ahenie no abafom Asantehene asifom a ye bebo mo ho ban yo ye mo mu Asantehene mu as ye bebo mo ho ban ye bebo mo ho ban yo ye be o ye be ezie ntimi ntrase na ahenie no eye twuma ntwuko bi ama foti akante obiri ye bu o se tutu na na kusi obu adu e de ba besi eye ye kan sei pokuware ene o ma ko agye ene de ye mpi o se si bobo nsumbra mbebra enye kwa enye kwa da ye bebo mo ho ban ma enye kwa bo anya na ntwo mu bra mbebra ye ma enye kwa ko ko bia mo bra no mbebra ye ma enye kwa ye bebo mo ho ban asako fo bra no mbebra ye ma enye kwa say tutu se du ba bi na mo angasa nso no ebia bibi nti mu di mo ho abura ya bebo mo ho ban e so bia ye disappointed and that decision cannot be a precedent with all due respect. Some ana meni Okatakyie edi eguru na before no
I be and the conversation of the day na me ka wo say obeka say catch yourself that's ye bobu ho so a metimi dia bre eduanom akamfo asante man nyina na ye hu no ma eda ye nim this year ana ye bedi sgraced Afrifa kese ye no asese enye agro emu abakwasam ene hintasam die ntia ye bedi Afrifa die ye di kan the video na bre Ghana for that betimi a check video no in channel yi mu ubowura mu a obetimi akom no akwa sgraced wo ho nkoma me de bre Ghana for nyina abakwasam a Ghana ni munyam a so ye Ghana ni na akopie mubruni ma so a what is sgraced no say na wo firi o my papa mu wa abakwasam na ni nyina mu na me say cow say ene fourth say de me catch wo no ene fourth ginao ana say ye asantema enso etimi ehwiase e wa afreho mu say Ghana wasn't enso etimi tra river pra for the first time ami bitimi tra river pra ekopie mu so ewo asantema mu kumase enso kotwifa asantefo so na ebi ensi that is the first annual Asante war, the second annual Asante war for the people of Asante ne de nyina na ye dinkonim ye twifa kosi broni so say the year 1930 so no mutro ye empokopem say in the year 1873 1874 say Gandwasen ene ne mrante enso etimi betwifa asantema so na enye ono nkwa na go ntimi de biara da okofa bibifo no bi asese bi no free Northern Nigeria, Gambia, Sierra Leone and even wo mutimi tra yakopie mu India wo mbepie mu ye Ghana asase so no ana mofa denkrafo no gafo no enso ene yenuanom mfantefo ne frobofo ene wo no awaka enso etimi eka wo ho bo mu a wo ye se yekotu Asante egu nti ne ya ahrehoda ene ye da kuma se hwease ene ye da kuma se hyeye ene ye da de na Asantema ya pre nyina me ye be ye oman a na nke ye senke de ho no ni nyina ye hwere ne 4 February exactly 150 years ago and asanse we nyina see ya ahrehoda kawani as I'm talking to you ya agodie ni no ma bi abrofo de sesaye ene de ya abra kuma se hwease no a wo mo de ko mu kromu no mo sa de no ma na ebre ye back kawani no ma hu no screen issue di enya ba bedru an no de first badge na ba bedru e wa Asantema msisi ya ye be bo no ho nkomo akire ye na nanom so tena ase ti se ya aka bia wo sgraced war no ne Afrifa aka wa afiri mu nyina na so mo di ho nkomo video no so mensa aka bere ni nyina bebre ye ni ahwede esi wo Manyhia hyehyeye ne ntotoye eda Asantema ye ni mu afi mu be sa video details ni nyina enso bebre Ghana for die nti ye kasa Asante wo bi ka Asante wo bi kire no ma na nye ye mponko na ye kire akosi broni kura kire bi ma na ye yie no ma me bubo so ni agudi akosi broni tam ye nyina no ba ko bi wo mu a ono akosi broni ni kura wo se no ma osesa na Africa nyina no emu ba ko a na so na ni anase ebro na adwen so ye Otumfuo na Kofi kakari any gold mask na wo she say that was created so no akosi broni say eno na the largest surviving gold work of art from the sub-Saharan Africa na bi see that omo hu bi da say that was created so no afa say ni mu nkomo ma ka say the video no ebebre later ini obedi nkra na emom kai say ene ye da kase ma Asantema ene ensi a 150 years ago a ka Asante ye man mu abako wo de ne ho nso ma ne ye it the kid Otumfuo emunua kenie an bebre no ani medada ne won komo kituwa bi hu hia me pa saa na me yehwe so se hu behia won so ensem tia wa bi pe ntima me wia wo mre kakra bi de edi kan eda obi ase a waso ye king.ghana mu an waso me mu especially on a TikTok emi adom wankasa omwane odonti yene na mo 100,000 that is 10% of 1 million people even e bi say gusompo ana e follow yen ana mo di echi e wo ye TikTok saa wodo ye anso na mo yi kire me e wo ye Facebook ade me pese mu hunu ni aresrede ye ho won faso ene afi ne maybe a YouTube account monopa the content wo mu kura ndru ba bia afi ne de ba there are a lot of beautiful packages I dey break Ghana for ma money media munim say de mesi emadwuma enu nti nsi me for oni gi video bia me de beba bia ho enu nti mesre wade ba ko pese ye tie abusua foforo wa hai ye YouTube hai ma remfi say obe subscribe channel we ama me an munim say de mesi emadwuma video ne sofo ma obi ani gi ho we ye abusua ku foforo a ye ti ne YouTube hai nti no channel ya abofra afi na wo nyini mesre wo say be ka me ho ne nyini hade ne nso nka ho say the maboa ama and the TikTok you woni padodo be almost 10% of over 1 million people they follow you on TikTok amanam saa so eye bi kire me e wo ye Facebook no subscribe channel we so mame emum de hia ne say o subscribe you e ma we fi say adoma na that subscription in China what do won sabe boso na what choose all when say details na ne credit nyina hwehwa na de abramo e bie mu so ha YouTube haye say na bia obedi kan na won sa ka video bia me de beba bia ntino e sa sere obi o say o subscribe you e ma we fi say what do won sabe bo adoma na that subscription in China na what choose all no nyina abusua we brade be kam ho ne nyina we so enka ne ya dada no within the ken be catch content I dey be go YouTube ha no ano dancing the munim dada no
afei na afei yɛbɛbɔ awurade mu oduro no yɛ sure sɛ wonim sɛ mede mɛyɛ ma akɔhwɛ no kora no ɛfɛ tifini apue ne anafo abrɛw ɔdɔ a mewɔ ma wo nti mo nua Ken nie subscribe pansa bɔ adɔma no so choose you all afei share video yi ɛma nipa dodoɔ bebree na wɔn nso nyɛ bi hwɛ nim sɛ manu asi wɔde Ken subscribe kora dada ɛde wɔn sa abɔ adɔma no so choose you all no mede ne Ken no adi kra yɛbɛsɛ hyia on our next video Ken one oh boy Juma we did the Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary no news in the bar so you see commentary for home we so good keep on going and the start also the ebema other tribe aflow unyi sorted undi atemni that's how be can it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and we maybe I walk straight free a bit. It's all good. Oh yeah, dear. Ken one modern. Ken one will try pa. Ken one oh boy Juma we did the Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary no news in the bar so you see commentary for home we so good keep on going and the start also the ebema other tribe aflow unyi sorted undi atemni that's how be can it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and we maybe I walk straight free a bit it's all good oh yeah dear Ken one modern Ken one will try pa